Yebeko Dadiesoaba no ewo ahafomantem ni mu na eho no kɔ hɔ no mo baabi a yɛtete anesefo ne midwife so mo gye awo nti no eno na kyesa anesefo ya kan bomu a wo de hair screening na pomudi mu hwɛ akoma ɔmanfo bɛbro ɛyɛ ahanu ne nyina ene sɛ apomudi hwɛ papa wo de bemben wo a Adom Kasee edi echi College of Nursing and Midwifery, yeah, no what Dadiesoaba, ahafomantem and a wonum ayen share, umda pomudin mudwumadi esi honum ama enipa bɛs ɔhanu. Ya wɔn pɔtɔm wɔ sɛ ne bɛyɛ wɔn pomudin ebegyina na so. Na Rebecca Usu ɛkyerade ewusukum hɔ no ne Adom Kasee atwetwe nkɔmɔ. Ya ɔde atodwa sɛ, ɛho ehia pa sɛ ɔmbɛyɛ sɛ adwuma yi wabra, ɔmudi emfie du afidi dai. Na ɔde akyerɛ sɛ, ɔmanfo bebree ɛwɔ pɔtɔm hɔ a mogyabrosoɔ ɛne asikyire yareɛ aha ɔmo yie pa ɛno nti. Wɔnom edi ho yaw a woto ɔmanfo fo sɛ, ɔmo mudin ho ehia on nipa bebre wuyi pressure ne esihye yawe ni free hɔ a condition pa e wa ha sa mre ya ye hwɛ ye nkofo asese atika ose madam misisi ya me ya me kotodwe ya me ya me to ase obia se ne to ase omo pressure ni nyina mpo obia se ne to ase eye ne ya nyame adomrofo ne so di nnuro ye dai eba nti ye hwɛ o ma ne amo aduro ye hwɛ o ma ne ya ma o aduro nti so far no eye One so onya homfa so bi ene Adom Kasee atwetwe nkɔmɔ a o ma kyerɛ sɛ ade a suku ya bɛya mo mani agye pa yale pa me bowa etime so pressure na e wosa o me so me ko ye na ma maduro me ba ye no so nurse ni free me burani ni free me no wo si me pressure na ba so kakra bi enti edudada me nya enum na o mama mfoforo na se o me ba ye na ma halma e ke me se nya aduro wi ye wa doctors fo ye wi a ye kɔ won ho ma wo kyerɛkyerɛ yɛn sɛ yɛnum nsuo baabi a me fie no me num nsuo bebree ensasa me tena ase ma me hu sɛ sukom de me ansa na ma num nsuo Dadiesoaba na sintre fo abodwa sɛ mo hwehwe mogya man pa so ye ba so ye hwe mogya ma me sɛ bia ni mogya mba so ya nyemeta ade Dadiesoaba na sintre fo ya ma mani agye mo fa